ye na sado Asante wo kumasa pepepe afi so eka okwo ya bom ne Agona impro na atwahye na ye di adai awukudai anya kosidai na ebinum ye ewo ehonum binya eyesa ye ayokofo keke akofo keke chi akọ ye Omanhene ewo Agona Nyaakrom ne wo fa nimpom ene Asantelehene sanate ne wo fa nimpom kasankasa ne Asantelehene Ariti Asanteman Assembly we front man tentire mu a ye na ye kura no omko fa ni fi Nyaakrom e no modin bedi ade wa Asantale Ariti ete we ta so say make a baby ebra obotia na mom aba Asantele na wa ba be kalu so e ba ite se e ku tu ya e ko chi Ariti aba sa be ka Asanteman abuzu e mai ne ho akwaba Edi Baba Grace TV GHS so Mr. Rosso be kan ho na subscribe edi amaye nyame inshallah menshia kotokufie na Asantehemaa Doteyie da etwato na etwagwe aha bia na Asantelehene na Asankare Omanhene ne Omanhemaa etie Asankare wa Asante achem na busua ye namua yibedu bia na Asankare hene na Asankare Omanhene ene Asankare Omanhemaa ho no eni behu na no mu free Agona Nyaakrom ye won finfin mantem ete nanom enchen na abusua enam se yesua de enti ye twemban yewura no busai se Agona Nyaakrom won finfin mantem ene Asanteman twaka bi awo yentem nkita ho bi wo yentem ana abusua yewura no so to wonbo ase ekyekye mu ede kyeye ti ye hyase ya nanom mo hofo ni twagu nyina ya nanom afri ye Agona Nyaakrom ena afei Asankare ye wa Asante achem na no to mbo ase kyerɛkyerɛ nsɛm kyerɛ yie pa ya bra Agona Nyaakrom Omanhene an hu fu ni etwagu no ne nkyɛn Mr. Meka na Agona Nyaakrom Omanhene an also hu fu ni etwagu no na Asankare Omanhene na abuna kyerɛ wa ya odi kan to le bo ase kyerɛkyerɛ nsɛm kyerɛ ansa na Agona Nyaakrom mpanyfo enso kabi wo de yenko TV Nana approach wa the first Asankare Omanhene ananuma wa Agona Nyaakrom Omanhene ene ne dom omo abeka sa so omo ya ekufoti omo abeka Asankare Traditional Council ye ho ene omo nyina abasa abia Asanteman yeni eto omo be bua ye na ye ananuma wa Agona Nyaakrom ene ne dom ene na go forma na Asankare Traditional Council na akwam jase are yenyina so ya ne ya dom ni akob ene wa ba ya yenyina bi ato ya ne ni yenyina ya ba chichiri ni yi ti wa mu ba ya be kana na ni kufo se yenyina ya kob ayeni yesie ya Asantehene ti wa mu ba ya be yenyina ya kob se ye be yi ya to ye adawo mantini kasaka kra eja yama Agona Nyaakrom Omanhene na wakasaka kra na kwatwa na kwafie eno kwa yenyina nipa baako yenyina ye nipa baako ena Agona Nyaakrom Omanhene so no udwe history na ono so oniane Asantehene ti yenyina ye nipa baako Tiabusia sabre na Agona Nyaakrom Omanhene ne Omanhemaa ena ho fu ni etwagu no ena afi na no matene kunwa ye free Agona Nyaakrom ye won finfin mantem ebeka Asantehene Asanteman ho ena sabre wone Asankare Traditional Council ni na ete ebomo menhia kotokofie mu no Asankare Omanhene ekasa na yewura no free Nyaakrom bae ema na no matene kunwa no empanyifo no baako etwetwe nkomo kame hona sabre ye ne ohene no kase na yensua de mfanfa Agona Nyaakrom ne Asanteman eho awusia ira so me sia kotokofie na Asantehemaa Doteyie da ya etwatwo edi mama de boso o se Asankare Omanhene atwo no na Agona Nyaakrom Omanhene ene Omanhene atwo nkyere ne bedu komo asia de ebize baba bosem yera brase bro apombo kote ona bada Roma twedi aponga da Roma na uswe esru ho ye pa na brase bro na we never sell na babo di pre a chashafo yo
ade Omanhene chiame about Origin. Agona Nyaakrom Omanhene chiame nebe. Esanso about time ewo asura ebusiem. Ewo Nyaakrom Doteyie ebusiem. You must say, if you are Nyaakrom, ewo 50 months and na Asanteman Doteyie. Ekita hono kebebo be ewo Asante ene Agona Nyaakrom entia. Na mi bia Omanhene mahima, wo na beka ye wado mo yi wada. No me na wase. So we be sasa ko shewe. Esa sasa Akan no. Agona Nyaakrom ewo 50 months. Na imbo Nyaakrom ye chi aya Asantefo. Yewa akofika de chi akweku. Onyani pom ani yewa opemso. Ofi esuta kwa mai. Yewa ofi esuta kwa mai. Onyaka sasa ani Asantehene. Ani sasa sundi. Sende na ima da foma. Na awose akofika de chi akweku. Oyo Omanhene wo Nyaakrom. Oka bom. No ba no abata yo ni eji. Na ya pra na ima asopie kwa so. Nyaakrom, you 50 months. What was Asante? I was Asante. Nyaakrom awo 50 months. Sasa be kai no. Aye batoto. Ana ma mo mu fi Asante. E ko di 50 months. Aso popo du ono mo. Ono so obado obade. Ati se ne mai. Aye ko bai ka se pa. Ko be bra ase do da de na so ya ko mase. Obo so ndo. Ati se ate do we da so se me ka tele. Ewa obo ti na mo aba Asante be. Na wa ba ka do so so. E ba ise se. Ku tu ya. E ko ti. Ani se ba sa ba ka Asanteman. Enete obisabia menya so mena wase. Ene emmel mo ne Asankare e man no ene tifako pato so na ahwefo hwedie ti ha aye na Asankare ne na ye na Asankare kwa Asankare Omanhene ko akura de so Omanhene si anamu wa ha Asankare Omanhene wa ha ena afei eye na Agona Nyaakrom Omanhene ene Omanhene ena wo nyina ena se Nyaakrom ade se ya ehwe ena zebi akane na woni mu a ena wo nyina hu ni yese won ti o Asante me wo nyesa Sada ya bebe media. Nyaakrom for adi se bebe ewo Asanteman. Na ka sa me ka se kuma se na mete. Malatra fishabe edunum ni echire. Ansana ebe ni ebe to me a me ko Nyaakrom. Akotre holu ma e ko di pe ni no. Adi ti Nyaakrom for adi se bebe ewo ha. Adi ti e ka mo ma te se. Sambe ya enda na ima eda for me. Na yoka apa hai. Na so so muti anka. Omo ira se ye da ye nchiri ene ti se sabi ye fra abahadma onfom kwai oyira kwai eti Nyaakrom ni bia ho de o ku se sabi oti a owo ba kasa ni die aso de kwai so e be si ne Omanhene amade ya koso Asanteman e de koso Nyaakrom ese ana le ba ko Omanhene bi o ya Asante ya be si ne Nyaakrom ade se e bi so aya ami na ba ta da wa tie saka o ko so a o be sa ya do Nyaakrom ade Asanteman yamade di amamra do aye di na Asante Asante de ye ko di ya do ahoda apaya esefe mate asoro sadia omo amade ade omamamra atia na so se ye ya Asantefo di se de du yamade di amamra di ya ko tene ya Asante ye wo ho na atie se Asantefo no ya so ya na wo ni di e kebichi ebi se sanga pa ye fa so ye eyiye ewo Agona memo ye na se sabo Asantewo kuma se bebe afi so eka ukwo Nyaakrom ne Agona na atwahye na ye di adai awukudai ene kosidai na ebinum ye ewo ehonum Nyaakrom ne botem ene ti amande biale o se kasa ye kakura na ursa ene Asante de no ebe ho iti kroba ni sana eka Agona Nyaakrom emma no kabi che ko ese Agona Nyaakrom aseno yewo Agona Sekro oya Doteyie adima Nyaakrom yewo Agona Asafo oya Nifahene adima Nyaakrom traditional area yewo Konyako abako yako oya Chidamhene adima yewra akofika de chi akoeku sala ada yewo Agona Diakwa oya Petre adima akofika de chi akoeku yewo Agona Inku oya Batai adima Nyaakrom traditional area yewo Agona oya Omanhene adima Nyaakrom traditional area no ade yewo Obukwa apa oya Twafohene adima yewra akofika de chi akoeku yewo Agona oya Nifahene adima Nyaakrom ada yewo Ono so ya dabe ohene adima Nyaakrom akofika de chi yakwo
ku a otoso edu ene ti so bi samia sankwe ani kwasi bebre ekoma ni na aburo edu ni echire o mo na ehye Nyaakrom ase ebe di kan yi a Nyaakrom man ni urban ti Asante bi na wona ba cha enye be kan ni na iba efia to wa ko bi a sabu en be bi ko oye en be bi ko no ye na bai ye wura bai Omanhene na wo ba cha sa Omanhene ya ko ku tete jan ye wura sisiala awahia na blisu ya obai and it is a bra edikan ni a bi wura wo free Abramemo aba Asanteman wa de o bi sa se o ti ye se dia Asanteman ati o so amamre ni amania kwase o de na o kari afa o bi de mera wa se bu o sha Asante amamra adanso awo Ghana ahinsama awo Ghana mu nyina esa se o sha se dia Asante amamra ni amania atia ekwo mo ya Asante fo ekwono amusia esa se Asante amamra no afa o sha de ekwoso awo nai ma do ye ya se a adanso sabi o de toto ebinum de ho a echa se susue bebre ewo sa Asante fo ya kwa ni mbaba na nimde ni ya sa no oya kokwa ma oya ogba dia no odi adom me na nanom empo yewura sabe wateso okonso o hye se de okoye foso ototo noma na omama amandra no etumu na efe na be kwso esa aso kosi se oya kokwa na lakasa obaba ababa ifa ni wi ase akọ yako ebi en kura hye na o ka wa tire se na o ka hye Asanteman wura yo me na wase buru bi dia America ama mewura aboto ne se edikan yamano yakọ na ọchịchị na-ere sabi ye kristo ye ya je nkwa obeji wi ase lukura no wonkotire owuo wakwa nkotire owuo eti ye enipa sabi ọba na ọwụ ya na mgbeja di emu ide mgbeja edi afisa we emu ide ti edi ala ye mu bi ye na ye be fo owuo ye be so owu ahwe edite ye chichi ye state Nyaakopon so ọchịchị na-ere na ọhyenede sani ebe ya bako so kuta Asanteman na akaga na mai ani wi ase afa na nyina oni mo ne kasa na mo ne kasa ya da asema odi ni odi brand bi mo da ma yo edi ne aye ọba Ọhene chiabe ọba Akan ọchịrị Agona Nyaakrom man ne ọkọfọ kete chi akọ eko ne chiabe be ne aneme ne aso me say na na janto Ahene Agona Nyaakrom eya ne batan enete obisa me na me so me na wase ya ne ko shira emmel mo ne Asankare man no na tefa ko foto so na ahwefo hwe ni ti ha aye na Asankare ne na ye na Asankare ko Asankare Omanhene ko akura de so Omanhene si na mu wa ha Asankare Omanhene wa ha na afei eye na Agona Nyaakrom Omanhene ene Omanhene na wo nyina atsabom sasa mu nyina mo ya ayokofo nye sa me nya eye sa ye ayokofo keke akofo kete chi akọ eko ye Omanhene e wa Agona Nyaakrom ne wo fa ni mpom ene Asankare ne sa na tie ne wo fa ni mpom kasa ne Asankare Omanhene eneti Asankare Omanhene assembly we front man tentire mu a ye na ye kura no omko fa ni fi Nyaakrom ene omode nbe di ade wa Asankare no oye akwabi Ahene e wa Agona Nyaakrom ena edwale to ya omo ba sai e wa Nyaakrom na omode ne bai e be di wo Asankare obi ti fi Asankare be di ade wa Nyaakrom obi ti fi Nyaakrom sa be di sanete ente Omanhene a oya Nyaakrom Omanhene sa oba ye wura ho bia o se obesi ni wo fa so na one ni wo fa ina ebom na eba eni temu se omu ina na etefu akono wow ya Asankare edi Nyaakrom eya deko Nyaakrom ni wo fa ni mpon eni Asankare te se mi asobi ye wura ni wo fa ni mpon no be de ka jo se Nyaakrom oni ani mpon eni ye wura ente omu ina omu wo fa eni Asankare wow we dey say Ghana na di baba ko sa kan kabo mu sem che Ghana the American say emma party sem Israel eso say so Ghana e na yo di baba ko ya se afa na ina Ghana ni ko sha na Ghana ni wo bebia wo de ni je ade odo wo di so ni mo na ade de be fie dia e ya ye pesa sabi ya ma amayo sam atiti oje ani to mu ya se e na yo baba ko ne ka mbo ni e peja Ghana na Ghana ya ko so eso say pe ni se sebi misa kukurfo we ko kabuma
Uguemu, that will you back once. Kasa na sɛ sitie etuma bi na ɔte sɛ ɔhene bi ana obi kasa sɛ Asanteman ɛno ane Asanteman ntam sɛ bi ɔyɛ lɔtufoɔ ɔyɛ ɔhene na Asanteman ntam kɔ wɔn sɛ Asante kɔ kɔbɛ akyire eti wɔn a ɔnyim yɛ a ɔka nsɛm ɛde bu Asante abɔnfo ɛde na ɔka ɛka kyerɛ wɔn ɔmo a ɔka saa no mene ɔmo yɛ agye mene ɔmo yɛ agye na ne na ɔmo nim Asante abɛkɔ 17 na yɛ ɔmo ka no saa Asanteman ɛyɛ ne nkwa ne a Ghana man nyinaa ka Asante ho ɛsiane sɛ ɔkɔ nje sabrosira ɔba nje osiponi na ɔmo di akolo Asanteman ɛka ho ɛyɛ Ghana man o Asanteman kasa mo yɛ ɔman ɛti sɛ bi obi a ɔbɛnyɛ bɛbi ɔkasa yɛwura ɛyɛ kuma sɛ mma na sɛ bi ɔyɛ ɔhene a ɛnkyɛ saa sɛ yɛwura ɔyɛ ɔhene wɔ Ghana ha nyinaa ohyia nansɛ yɛ ɛhene yɛama nkyɛ na ɔte sɛ ɔbɛ yɛwura nkyɛn yɛwura ɛso ɛkɔ no ɛkɔ sra no wohyɛ no kɔ ama hene sɛ bi ɔmo nyinaa yɛ Asantefo ɛnso ɔmo nyinaa sɛ yɛwura ne ma hempɔn a ɔwɔ Ghana ha ɛne nti ɔmo a ɔbɛka saa ne deɛ ɛne ɔmo yɛ agyere abusua deɛ yɛ tie deɛ yɛ hu abɔkɔsɛm a mpanyinfoɔ ananom ɛka bi kyerɛ nyinaa kɔkɔ wie adeɛ baako ne nyinaa ne sɛ ɔman Ghana nyinaa akanman nyinaa yɛ nipa baako nti wɔsi yɛde nkabɔ mu ɛne koreɛ ɛdɔ yɛ nyinaa yɛ ho na yɛtumi atena asomdwe mu na yɛde atwedi ampo Nyankopɔn ɛbɛyɛ nti yɛ nyinaa na Asantehemaa Doteyie so na nyinaa yɛn nkabɔ sɛ Ghana man yɛn nkabɔ sɛ akanman yɛn nkabɔ sɛ Asanteman yɛn pere ɛnkɔ anim yɛhwɛ de Nyankopɔn twedi ampo ɛbɛyɛ yɛ man Ghana sɛ wɔn yɛ ɔsoro mfansi na wɔn ntɔn supa ɛmfa ngu yɛ man Ghana so abusua within the kwabena wisu by Grace TV so ɛna wohwɛ amane boy amede bɛso mu ntimi serɛw sɛ ne de kan yɛ wɔbɛka yɛn ho ani die mu na wa subscribe ama me na wa turn on notification no na bibia to mu bi mu a wonso wonya bi ahwɛ na bibia akɔyie ɛde ama me ka kyerɛw sɛ nimeko bi ada Roma ɛna sɛ ɔma sinema bidi dwumadie ɛbrɛw ebi ɛne Obi Trading Enterprise ɔmo okuma se South Central Junction ɛfa ne ntade papa mpaboa papa perfume papa deɛ mesrɛw abusua ɛyɛ Obi Trading Enterprise ɛhɔ ɛna sɛ ɔde wɔ ni kyerɛ ɛsan sɛ bia bia meka ma asɛm bi sɛ opia bɔnten na wo ba deɛ edi kan hu wɔn ho yɛ atade ɛhyɛw afei obɛn kakra ne ɛho mpaboa yɛ ɛhyɛw ɛna obɛn paa ne ɛho perfume yɛ egu ho ɛnu nti saa nneɛma mmiɛnsa nyinaa ɛbɛkɔ so yɛ di ama wɔn ebi biara yɛ ne kwan so a ɛgye sɛ ɔde ho bɔ ɛyɛ Obi Trading Enterprise ɔbɔ Kumase South Central Junction Mr. Pɔku Buakye yɛ ɔwɔ land abukyerɛ mu ɛna de saa adwumakoe aba a wɔn ɛbɔ Kumaseman Asanteman ɛne Ghana man fa yɛn ntaade hyɛ yɛn mpaboa hyɛ ɛne perfume ahodoɔ yɛ a yɛde bɛgu yɛn ho na biribiara ayɛ kama nti so numbers ne atwa gu I was screening some fire. The from the Bianco Sui and Famao. Sounds now make count for a Bethel Grace Financial Services at the amount. Bethel Grace Financial Services Menka Emma Mansegina and T. Sabusian, we are see away. The Ghana for Yamo America, Ghana for Yamo Canada, and Yamonqua, Ghana for Musiska America, Canada, Ghana for a woman America, Canada, and be Bintia Sia, Muni Hobium, who cross study permit for Canada and America, who cross work permit or Canada and America, and Catway Echo at the mount. Bethel Grace Financial Services. We intermediary, an intermediary financial group. Or one sem, and which may be almost digging and say, or would see what sem, and shall be there. Was care about them now. What pay insurance company, papa, at the financial company, papa, at the Abatao home. Yeah, Sabia, Blabia, we are Jubacoban, now see Scout. That should be the drawing in Yamwa, or more at me so one was the. It's a lot of the financial companies and insurance companies. No, we know what says Sky, we are one, or the catches there be at the wo ansa the discover ma wo ma and I said ya ma nana Better Grace Financial Services omo dwen nipa ne ada saman huntin so there be sad ye no ya ne ha dwen ti ye ne ya tu ho siwo as an intermediary ya ye beti amanfo sem ne ya boa wo mo a connect wo mo na se ya link wo mo e de wo mo ama financial services papa ya wo mo de wo ya rest assured sa bia wo mo gina wo na so e just wo nko an wo be budon mo aye wo mo empo se bi oti asase su ya nyame mfa saman su na so atore nchem bi ba na wontimi nya adwuma bi mu a wo mo a egitum e show obi so obewu e show mo school fees ni na gina se de wo sigire wo ho ene wo mo etu anamo e ma bibia e ko so asomdwe kwan so empo nyame ya dom na o ha wo ma ne bia amase de e bom pae no a wo ya adwuma akodu a ho ne jemu na wo ko pension na bia bi beju o ho cha ba na yes ka ya dia Better Grace Financial Services. Financial services are more.
for no bua e ma hu wo nti wo mo ti tem sika bu ma de ma se je e fa bob na se sika bu wo de be ma no shebi etuo tax mbia enim ni na be gina se si ro ho ene wo mo edi djuma ti mi se o efi na ko nyina ho da na ku si ono na Better Grace Financial Services or down number na etwabu e wo screen no asle for number no na frɛ no what to the boss no chichi mo chew kama na fe what no matu na mo na bibia akoyi enso e de ama Better Grace Financial Services or say financial freedom for everyone, financial freedom for everyone. Abusia the din at the corner usu cause wa they show by Grace TV esanse on pa bebre at the mount nyamenka ho e be pam ye be shia makra bye bye.